Sompa TV. Yes, Sompa. Nonsia. Ahaya Sompa 106.5. Ekuoba simpremu na KJC Company Limited. Anopa nonsia kasiebo ene yede bremo no ena secure nso ebo ya bababa. Na kasiebo enam Sompa 106.5 FM Accra no. Esanso enam Sompa 93.1 FM eno ewo Kumase. Ayiko 100.9 Kumase. Adamfopa FM ewo Paris France. Ena Sompa 101.1 FM Takwa. Sompa 103.3 FM Watakrade. Tachima for Asum, I was Sompa 106.1 FM, and a Sunyani at 98.9 FM, and Kranza for Nihuagro, I was Sompa 90.7, and Sompa 101.3 FM, so Ewa Doma, and watching so decoder non so a Sompa FM, and no eso and Ujina, I know ebetimi Abua ye, and watching so ya ka say Facebook Live, a Sompa 106.5 FM Accra, and a YouTube, a Sompa FM Live. Now YouTube so a Sompa FM Live no and na ubenya ye ewo ho ya website www.sompaonline.com and somewhere de emamo anopai dedi mo akotene no ebini Attorney General bedi achire e de atodwa achire se Ghana ha wontimi sebe mpreduasa enwa sika enkwa afiase emma ensan medisika no. Na Deputy Attorney General so e de atodwa say sika de ya ma ho kwan mo bi ani nti aban behwe na Ghana Infrastructure Investment Fund ni aka mu bia ye de apie na eno na Bono East nso kopie mo ho assembly members ho na tutosra Ghana mampani say waye bi na yeto so ebiemu no na sofo line underpass no so mpanifo akire mu se de kronobo na enkrofo ebo ewo ho sunyaman hene de ensem bi ato DC ya agbo no foforo anim na ensem ben ensem pi kan we num ho ne de sum se kasebo ewo Sompa 106.5 FM so ekuoba simpremu na KJC Company Limited na ebo ye chidom sanso na secure fo nso so eka ho na emano edimo ye ne de kasebo yi esomo ene eyeme Akosua ago Aboagye obetimi afremi Akosua nhyira me ne medoba Obrempong na Kwaku Ampomah. Afe yenhwe ensemu a nana KJC Company Limited ekuoba simprimu na afe so secure sanitary pad ebu ye chidom am ye de sum manopai ewo Sompa 106.5 FM aban lo ya panyini abedi ekire ede atodwa se enya de aban ebetena ho ema nipa bia ba be ye adwuma na sika befa wo nsantem etu obi ya sika fa wo nsantem bia wo betua ekwan bia so ye de obekọ court na ya hye no na ya hye wo akwan bia so ne yensa aka na Ghana afa ntoma pa na de akofa nsemi nyina abane se former GIIF CEO Solomon Asamoah asabre ye kwachi no na ye ma ne bail no ene wo gina so e ka se 15 million Ghana cedis no aye de ato ne tri so ye shorty nipa bi o mu begina na chi no eno de anya no na hia de hia ne se asam ne betimi ye de wie ne behu se ne pepepe enipa bi enam wo mo so emma sikadie bi ekọ so wo sa kwa no so no ye betimi abubu wo mapre na Ghana e betimi enya ne sika. First objective is to get the money, because this country, as we know, has lost so much money through some of these decisions that public officials, some political, some civil, have made in this country. The primary objective of the ORA is to recover the money. We are open, and we cannot be tired of saying that we are open for any of the accused persons or suspects in the other cases who think that they have the money and could return the money. We will be happy to have these monies to be used to solve some of
of the problems that we have in this country. Healthcare problems, transportation problems, salary problems, so many other problems that we have, sanitation problems. President John Mahama is interested in solving those problems, and we need money to solve them. Any ayati ye aban lawyer panyini abedi echire Justice Swimsai wono ene kasa ya wo chem se attention ne ebetimi aye adwuma. Ye kwa kopiemu ewo Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama Nakache na Cote d'Ivoire dwumadie bi Akosua African CEO Forum Annual Summit na wode nsema kutudwa and watch say uba ebibrem ha say titiru pan ne man Ghana wobu no aban dada atwamu aban bi aba no obeye bi no okọ no agya ne aka de ato no nso aban bi a watwamu kọ ya wono si waba beto bi esuo no eniema a wono ye ewo enyinama hoden ene eho enkomo no emu no eya na eya asem kese pa sanse wono mu eja ekabuburuja edigu ho na wono te se wono ba ye eka wabeto wo ho no nye kaketo akora esanse keta asese proye kankan ni dwirimudie ya wono die ewo saa empotam ho no eyade a ebo man eyade a etete pa na oba ye wono nso ba behunu bi ya wode nani krotwa wisi ede esentem dendende ya opeso wo hwe na wototo niema nyina ye nanso obehya bo se emponkanfo ase wo ba ye beto se niema enkoyie ewo ho no obeyedu obetumi bia aboa ama saa enyema hoden ene famgo enkomo no watimi aboni ye. The energy sector has been number one in terms of priority. My second coming, well, Jesus is coming too. So on my second coming, we messed up energy sector with debts of almost 2.5 billion owed to independent power producers, to gas suppliers and everybody. And so what the previous government started it, but we're continuing it. They've been trying to renegotiate the debt and then see how we can ring fence it. We have some strategies for dealing with it. And I'm sure that by the end of the year, early next year, we should be able to make everybody happy, in terms of dealing with that debt. We need to clean the slate, but in cleaning that slate, we must look at the whole value chain, because a lot of the problem is coming from downstream, the distribution end, because of the state-owned utility. ECG is not as efficient in collecting revenue. We are experiencing technical and commercial losses of about 40%, and I think it's only a state-owned enterprise that can survive when you're losing 40% of your revenue. Abusiani eti Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama. Me kan say Ekoba simpre mo na KJC Company Limited anopa no nsia kasebo na wutie ewo Sompa 106.5 FM so a ene nam Sompa radio stations awodo ne titru Kumasi ene miamia na yedru Kumasi de na Sofolai ho nso na Sompa nso 93.1 FM eno nso so ewo ye 93.1 wo mu gina mu ede emaye na Kumasi ho no a na aba bededie se Sofolai eniema bi ekoso a entwa yie kura na niema entwa yie ni se wudu underpass wo ba bi omanfo efamu ekono a etutronsem ne bone a ekoso no asefem ehwo ada ne kro no bo na omanfo eja wo mo nan eti se wudu hope na wonhwe se obi nya ne nan si ho a na obi nsoso a wakobo kro no ehwo no a wo twam a ne age oniema de afiri wonsem eti adehia etempotam ho ene omu twam ekodi dwuma no se wonim na se Sofoline underpass ho na wo akofa pe na chese se wodi hu sisi efi se wan hwe a na ede wo ha ene abinidie aba na enam so amampanifo dodo na akasa fa hu se yemfa ye nan ensifo na moma yentie se ne yen sencho ni ba wa beidu wonni enipa ne bi etwetwe nkomo efa etutrasema ekoso ewo Sofoline ho Bebusu ensieni kania na de so kania eti se ma be amara mo be no wotu ana no nka bitimi mpra wo be ba no mo de da ha bodam fu wo mo eti ama ha apra ne de ade anche miti mpra eti esra mo be ya kania na tem bia ya fa na emema ne bi wo ha wo nya papa wo otu bi obi bra fu ti nya ma ekwa ha ne de enya de papa eso e de yezu la yo ban ye bre bibiri sa afu ne busu nsien pa eti ayeka enso ayetu ho ache enya me be ya aduma nti se mo ka de amomo aye de etu ayeka nso abre ne abre na so nya ho de from here head no initiate mrabi wa ha na police ba ha na cameras ba ha ne lights ba ha ne mo bebe ba I think say because me life for your fast can crunch am that but that was 7 o'clock no music can cham butiko ni ma nyina police from here petrol and I say omo fa langard omo mra ha mehwe hatem bia na minim say street light wa ha dia I want there omo ma light no ma cameras mra no monitor
we a sofa line near see ma yen central ni ban wa be du to anamo ekọ ya woni wo mokotwetwe nkọmọ a wo magia tum se ehadwene etimpani fomfa ne ma NCCA na etimi aboa ama bambo ho nsem agya na nanso na wo mo kọba kọbedie wo mo digwa no nipa bi entieti wo fa hodie so yankopie mu ewo bunu instrumentam no emu na assembly members here wo empotam ho won kire se ewo se wo to hia pa edma Ghana mampani John Dramani Mahama sanse bosha no a enanu bi wo hye won bra na wo bontoa ede apre amampani abanwa no wadi sa bosha no so fefe fani asu wo bosha ben no se wo kan se Wabape assembly members a Ghana ha say no wabehwe no watuatua obi aka nketenkete anya hwe kra no wondwumade mu no ebetimi aboa ama wondwumade atimi akoboko ene toten ede ama won na pani ya wono eye presiding member ewo Tachiman Metropolitan Assembly no eye onumnyamfo Isa Adams and what you say saade no na see nwum bi oboy abamu awie pepe eno nti wode aseda piesie ene Ghana mampani John Dramani Mahama assemble excellency John Dramani Mahama assembly members obemaya allowances kakra no correct last week assembly members united say obi amfa bank details emra mema HR na team forward them call local government na omonhwe na omfa allowances na mai mejiri say his excellency John Dramani Mahama na why na edanase nyame nhyira no nipa adwempa mejiri say nyame so beboa na mana say adwumadi no ede amai assembly members say wo how bebre ayi ko ayi fro sisi a meka chiro on table so be seven krata deba ayi nko ne nyina so obekọ eso ne nyina yisika enti se wo boa kakra na ye dia so ye adwuma da bia ye na montua ebetu no agi se ade a waye ne yi because o ka kire se unya abenwa nko ade a assembly members obehwe waye assembly member da enti onim hawa ye wo enti na wo hu hawa ye komiti no so beboa na wawie ye wa mananso ho a wasande kakra eto aso ene wo kire se we no de nka wo ba mpotam ho a dwumadie bi a wo beye e wo mpotam ho se won de primpuntu no ma we nkoka se me NDC ni we nsu ye MPP ni eno nti menyemi nua no eye brono so ho ene mpotam ho ne mpuntu ene wo so ne hwe ne kane bompaye se nyame mane nkwa ne ahode na ode bebo assembly members ne dwumadie ayedi etimedi ne to so mienu so mestre no ye motorbikes aban atwa mu ye ndima me motorbikes se ono mpo so onye ne motorbikes ena obeye ne se be ka nketo bia Twitter veters bi kura ana Twitter yorisi bi kura na obetimi anyama assembly members also wo kwa obetimi de sabe unit committee members bi aka ho akwa yi ana so members bi akwa yi and so edu ho ebo because we had the value of the motor kura na sometime so kura chereka nti besre no mu bia no be say obi a woni bi de obi ma wade a won samiru na eje che motor se ka woni wode be me bia na yebesum nsapam na ye de ye adwuma e de aboa ama sabe mpuntu aba ye bro no so ne municipality and metropolitan assembly members ewo eni eti ye eye urumnyamfo Isa Adams ya wo ye presiding member ewo Tachiman Metropolitan Assembly na yedru santimantem yedru ho ena santimantem dwamtrani ema National Democratic Congress NDC amanyoko no eye owura Andrew Augustus Nana Akwasi na sema wode atodwane se assembly members omwo party ni mu no wo mo hwese asantimampum chuo ne kanko ebeye wo mo asem hia ebise asantimantem tumpon a na NDC enya abato no nsunsan so bebre ede afiri ho bududo na atoma wo mo a party no betimi akonkan na nakwasi ebre wo ne sompa kase ebo twetwe nkomo na wo chem se woko assemblies and municipal assemblies no na wo nyina eto aba ede yi municipal chief executives MCEs for no and na district chief executives no na ebre wo no wo mu hia no and wo de to wo nim se party ni mpumtuo no wo nkanko ene sa santema befa ne ntoma pefra no eno ene hia na wo ne nsentro ni bawo abeidu twetwe nkomo no and wo se MCE for ni DC for no dodo no a yaji wo mu atomu a wo mu betimi asum yi the president of the Republic of Ghana His Excellency John Dramani Mahama so far the region no area na ekaichire but amiadom the buy no asumdwe ewu and then just started confirmation so far so good this ayen asante ho ekane abano ya towi NDC MPP ni na efa n20 ni ehwe kwanya development ebeba asante memu nti mestre minuanom assembly members say abano omonto na enyefe na impuntu a aka echi ewo ha no yentumi ensum na asante efa ne tumapa efrefra obi aso ho ebeto
Wie eni yeti ye yan santimantem edwam tenani ema National Democratic Congress NDC amanyoko no owura Andrew Ogeso na nakwasi woni ensencho ni bawa beidu ena twetwe nkomo afe yenkopie mu ewo sunyan na sunyan manhene eye odefo oje amansan boahene ya otoso mienu wode nsam atodwa kire eye MC fufurokra ya wona to aba ede ayi no onimnyamfo Vincent Kofi Antwiagye wode ato nanim se oba titru pa ni sunyan a titru ni free central market hono ekofa kokobodo achi hono a de bakwesi sunya airport mfimfi hono ya na kaya yifo ho pa okota de na de ba kwan ho abeto ka mu a kaya yifo no won ya ne boa won ho won faso ma won papa eno nti wabai won hwe ni obetumi aye bia na won pedabre emfa makaya yifo no madwuma no edene idea hame reason being that so what na bruche da won de ebia possible ni be ye and one year so Ghana he de ye ho anya de ni kwase man basa mira MC ani mrantie tomku leader mu ha baye mon hwe plan bi e be fa so a ye nuama mu twhwi ba radio be fa so se isi share time mo kra now the assembly sika ni we share time am amoma me interested I say tim nya share time because ko US man your shelters wo ho obi ko ye adwuma nya obi e bit ma hand dan ko nya wo de akoda de share na wapi na isi je o mu gloro kwansia na de chwe bana se menu ba no so wo yi ko bisa wan so man nya oda dwere so say ye nyina ye Ghana for ye kokosi bro ni krum e ma na metete ye na ye metere krum so tete ye ya de ha me mo me hwe na sa de na mo ma ye hwe odefo oje amansan boahen ye otoso mienu sunyan manhene na nkasa ye mu no de kakra to so no kire se MC fufuro ya empani aboni din amono nso waje atomu abai efre no Vincent Kofi Antwiagye wajidi ye pa se mampani ani suade hu no wabena ntimunti omanfo mo ano bia mitimi eye mikro enso nye bibia na meme eni so wo krom ho a makro ni kan ento akoma so sunyan eni di kan ya kan nyina na de mestre maka ne se nyame na yi krachi ya mae o ye nipa obetima boaye ama ya chichiri kro no obetima boa me asase na ye me masase sase ya efo sunyan asase bia ye me dia enso na mayi no se onhwa no mae ye mfa ni die ni buo bia ma no so o ka kire se ha ye mfa nsi a opa ma me ho ko ba de waka chanyo na meka kire mamunyi ne na ase atwede momwa no na nye da bia no obetima fa krom mo je da bia mu rum bibi wo ho na montiasia montwe me no na ankoye te se na wese na omwa na kuro ne meye papa nyina azu ani ntimi nye ho abusia eni ayeti ye eye oje amansan boahen autosu mienu odefo no wono eye sunya manhene wodi nsem we nyina tudwa ebra wonom eye clean up exercise bi na ni nyina mu no MC eye onimnyamfo Vincent Kofi Antwiagye wono so de bi to so ekire ni sei ya identify dwumade maako mienu bi so a ansa kra de di anim eye jumbo so mini bedru no ye behwe aye de di kan ye say ye hwe ye drainage system ye gutters na ba bi bebre ho an fin bebre alock ama enwura ene silt ewo mu pa enti assembly wo cars wo ho a ye na ye dia yiji ye nhwe nya ne da ye be ye clean up rankasa ye be kan adisa adwumade no na ye yiji ama ye ne fan service for so akasa amom no fire tenders no e de kan abe blow mu ama ewura no ye timi ye film and sample na June de no atimi aba se de be ma bosum ye de enim de no ye merit se de ne ya bre no de tosumi no tie nyina be hye ne nso a ene ye border ro ekai se fi no nsia akopem be sa anopa no ntu dwumade ahodo a ye koso ye kro mu nyina no ye fanto kakra ne nyina ye na yemeye adwuma MCE aye freno Vincent Kofi Antwiagye sunyane ana otene nkano Sompa 106.5 FM Accra na Kasieboi na KJC Company Limited ekoba simprimo na eboye chidom adansie hu ne ma chance ekwa wieye ekoba simprimo akachi na wubenya eti se wubesi dan ya wubewie na ne na hia o ahyase ne ya wieye unse twede amponyankopon okra se woye alpha and omega o hye adwuma se ya owie o nyansabo akonyame oni mo kyerasem ne oye ne eti sa na wode ho kɔbɔ ekoba simprimo na KJC Company Limited pe wadansi no we alpha and omega wo chance pe na wawie eti na do na wo pe plywood na wo pe building wire cement iron rods roofing sheets ni nyina bi wo ho eti mu a wo na nsifie wo papa nsifie wo maami nsifie wo ni first generation na wo baba sifie no wanya asase na ho afutuo ene akwankyere no kona na KJC ho na omoa wo na KJC ebe ma free consultation na wo de wanamo asisi ena free delivery nso e wo ho na dwuma pa ne se de wo si boa ma Ghana fo esi dan abrochirefo
for womuni how if so be correct me frɛ ko ba boa me wo fai na wonsi dan no ema me enam so ama Central Steel for womo ato trailer de acha no asa ato truck de acha no enam n'adwuma panti womo si wo outstanding services 2023 ene de ema no Accra ni Kumase ne miamia depo akese Kasoa ene ne mpotamu nyina ko ba simpri mu ebo adwuma Mantam Dunsia no so open a chira kwan ya wobehu 85 number no 020 4355 040 na secure sanitary pad no pe obapa se wonye nume no posede a ene wobetu kwan na akwantuo no ene obi a natimi bo yechidoma epokokko no yetimi twa na simdwem secure sanitary pad ena wo hia na etimi aboa wo yie secure enam sa pel cotton no a yede muntino likaji bia ni baabi a echechene no nom no na ye ne tese gel no ena ebo nso hwehwehwam wo ahotoso ena say ye heavy flow say ye light flow obi a ebenya ne de eye secure na secure sanitary pad ladies we are secured park no ehyem akoma dumienu eti wo sha ase pe na de wakwa wie ama afeutimu se wabomma ne bono nso eda fom the secure sanitary pad dan so ne say proudly made in Ghana the state of the art technology and ye dia ye enti ebra wo tobie no na wo support ye local industry no matimi akomanim enti obapa se bosom ya kwantuo no wobeko ni akokodrom no watimi ashata de fita wo bra wo nhye wachidia na secure sanitary pad na wobenya oko supermarket ahodo corner shops any malls ahodo no online shops no a wobenya bi se mampanyi se wo ba beche sanitary pad de amankwada no secure no beche efse we made in Ghana eti mampanyi woto secure no na wo de ache wo de cha na etimi aboa amane manyina akoyie Sompa 106.5 FM ye humeso ye ba ye beto so Sompa FM. Kwaku, minim se wa ye she. Me kra man nane. Na so ebony show ho a embaso. Mane honsepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view means a condom. The condom mulia then it's not on, but double dosu got as a condom. Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim say ye prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na end point homeopathy clinic anase kidney liver problem wo fa baby na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo to nte ene ye bra end point homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo end point homeopathy clinic wo mo dem fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de end point homeopathy clinic ahenema kokobe kumase ba ko ho eben Angel Educational Complex no na Accra hanso so de wo mo ginamu ankasa was Pinterest baby friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe end point homeopathy clinic obi a ebechiro for end point 0244 867068 and 0274234321 end point homeopathy clinic wo mo dem fua medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwiwsi o ado na so ni me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka senti na ye bokoi na me die me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum so a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwese me se aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se efei na yas total care gel toothpaste and the brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye
sham. Oh yes, enukretrodo. Yas Herba, Yas Whitening, any Yas Total Care Gel Toothpaste, and any brush. Ebusian chamfa. Sɛ wo peduduo 2 ɛwɔ nkran ha. From Leicester Ghana Limited ɛwɔ 050-161-9588. Leicester Ghana Limited ɛna de Yas toothpaste mu ahodoɔ ɛne ne brush abadwa so abɛboa yɛ. Munye dinam se menya foreign call. Hello papa, what about to be a new? Say me feel London, echo US. Na no crowd wo kura fra me bo mamania. Na papa mo ho te say. Awurade aduma haboko. Na kujejesi. Ekwo basempene mo. De woton adanse ho niam no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Ekwo ba, mesi wo bo aduma kura sre kane no a. Na wodru US won so manfo bo ndin sa na. Hey papa, US hakura de. Na kujejesi company limited agi ba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adanse ho niam dia. Obian se na kujejesi company limited. Na matese wo bi depo kɛseɛ bi ɛwɔ Akosua ɛhɔ na wo bia koto adanse ho niam na ɛyɛ no kura papa. Oh ɛyɛ no kura pa. A police station in Chenhua. Hey, ɛkuo ba sempre mo no onye mereda. Hwɛ, we kura no miensa mua ɛna obi an foforo yawo. Ba ko abu akwa sepase kumase. Ɛna ba ko so pokura se nkran ha. Obi ase na kodwogasi ɛyɛ bemaba ɛwɔ danse mu. Wɔton cement, iron rods, banding wires, ɛna doa plywood and just said about dance ro. Te se bibia de hye ɛdanse ase de kɔ wie. Depo no nyina nso ɛyɛ tufuo bo. Wodu kuka mu a, wɔde kodwa free. Akra wuyi Kaswa depo ɛne pokrasi de no kra to nkyɛn a wɔsa wo bi Akoteman Tantra Hill Iron City Amanfrom wɔsa bie depo kɛseɛ nso ɛwɔ Koshiman Kumasi sepase depo no kra da nkyɛn a ebi so magazine road head office no wɔ bie depo kɛseɛ nso ɛwɔ dadeɛ ntam edwi so Akra road Femeswa opposite Alhaji Celia Ampaba Meboshen Tanoso Breman and Amanfrom number so man for the frɛ ɛyɛ 0244 313 752 and 0244 41 93 Nana kujejesi company limited. Hey, kuwa basi imprimo no. Sompa TV, Emma Aketuapa. Sompa Emma Ketuapa mpa. Yet one kasebo no so make house higher Sompa 106.5 FM Accra. Anopa no nsia kasebo ekuo ba simprimo na na KJC Company Limited. Ena secure sanitary pad ebo ye chidom no ena wonu aba Akosua Aboagye mani Obrempong ye de sum wano pay. Na empanifo mo NDC amonyekuo nim meche National Democratic Congress wo Kaswa. Wo makasa chem se ewutu senya East emrahye bedwani. Woni ne kunu ekon mo de party supporters e fa so no wo mani nye ho. Ye wo appointment bi wo ho a esese party fo wo matitafo eba wo mo nkyɛn nanso maami okono wone ne nkrofo wone ne kunu ne titiru ene wone ne kunu agye aboso a etete wo mo pa na sei ene wo mo yɛ nsɛntwofo hyiamu no Deputy Constituency Communications Officer Owura Kobi Wilson edi etudwa efa ho party no ho no was structures your best honorable Sibifusu Ajare the chairman of the constituency then am nsado mende power back in nsa osande sabi what you na anya we ya wonja ofeye ebio ma onfa yan kran fama yewa John Dramani Mahama nonti the one party na ye ho no ye the executive have been sidelined and people fa adwena onfa yan ka ho or na fa adwen o she then na ne kun owi an raba abo ano whether to affect us or not they don't care two ye the one price system dia ne kun o de nim or champion you receive e she ni Facebook wall nye mo hwetro na ye mo ye na e very non-seating oya bofun ye o Sunday ohwa ada kan ko fo tiribom no ye kwan we wuram no wa say ye ntem na partner basa ye tro ba de ma besia ye tro ma ni kun we any ye Deputy Constituency Communications Officer Owura Kobi Wilson wono enamrahye bedwani wo awutu East wutu senya East ya maame Phyllis na akoyo okuno one ne kunu wo mo bono sobo na eno na branch executives for no chem se wo de to NDC mpanifo anim se wo mo nso de waka na asemi wo mo emesiesie na ba bi esese ye de to no ye de ato woni bibi okunu a ye fe no isifu no eye papa bi a wana dwe se obetietie fa hodie so and ye catch them say enya ade e betwe ade amane da that we will continue with the seat in Kasua here. You have to wake up and our national chairman, this is not what we had. And to His Excellency John Dramani Mahama, yet now me
me name is Sister Ejidaham. Na yebu ana work coordinator, me work coordinator. Yebu nkotoje awo kaso overhead ase. Na yesu, ye pa kaso amaya cheso amoto abama His Excellency. Eni ye mama na akoyo. Wo ba Constituency ase branch bi ni wa elusu ye. Swa ni okompa ni ome. Honorable Phyllis na akoyo okuno. Wusi upe MP edi, yedi MP nama. Jai Constituency Fatoma Constituency Chairman. Chairman Steve Ofosue Jare. Menkuta ni kuro no. We NDC for our more ewo Kaswa. Ni titu omo abaton peso aso efe na wutu senya East eno omo chem se honorable na akoyo okuno oni ni kunu age party na boso ama position bi wo ha omo nsa nkanu nti won kasa wuti won yeyi wayibone eno ne sompa kase ebo kasa se wonya party ne nto omo di MP dibre na mano na party executives nso omo ni wo mo hene yenko bukase ani ko mu ewo nkrofo enkroso ukopie mu ewo Gaza ene ne mpotemu a won kire se topa ye hye aman bi ato ama enam so wɔn hwehwɛ mu a efiri Israel wɔn kyerɛ sɛ Israel fo yeso mato Bible atwene ɛna wɔn de edupre kwata bɔmframa ne bi ya topa ye gumu maako saa bɛ sɛ nsia ɛna wɔn ato ɛde afa Hamas mpɔtam ho ama nipa maako du nsia wɔn nyinaa ato ayanom ɛwɔ no ho wɔn kyerɛ sɛ nanu yi wɔn wɔ hɔ a wɔn nto anka asoro nsɔyɛ wɔn nka bi kura nhyɛ mu wɔn te ya ne dimakum ya ɛtoto aso saa na wɔn to nso a aspiti ɛne edwam ɛna wɔn hyɛ daa ɛtofa na wɔn kyerɛ sɛ wɔn target pa Gaza fo no kyerɛ sɛ ne wɔn hunu wɔn no wɔn target pa ya Israel fo no ɛde yɛ saa no ɛyɛ Hamas fo no pani ɔda wɔn ano ɛyɛ Yaya Senwor ne nua kuma ya yɛfrɛ no Mohammed Senwor wono and one the war no just the Senwor into one person of the war no at the corner so one more penwa only nyano into until say what the Benya Senwor na one way our war no no one better to pay no Omadi share kwantinti bia kopie kotia Sompa 106.5 FM anopano nsia kase bono ahane di ACA na ensema ye de summo no pay no de di mo kotiri bi ene se aban lawyer panyina be de akire e de atodwa se Ghana Infrastructure Investment Fund sika na ye beje free court fi Ghana ha de ye ma obia emfa sika ni na no ho ntono Sunyama hene eno no nso etoto se kaayefo won dwuma so ani enti abanhwe won na de hye omo so for line Kumasi achem se underpass ho no sane akromfo agye ho aboso na nkrofo nso gya wo mo nan no empanifo emrem nkrofo nkroso nso ukopie mu ewo Gaza topa ye ato nipa maako du nsia woni ato ayanom ye ka mo sekase boy efi Sompa 106.5 FM so esanfa Kumasi Sompa wo magye ba bia na Kumasi Sompa eye Sompa 93.1 FM na Kumasi hwanso ayiko 100.9 Paris France eye Adamfo pa FM Takafo so mu Sompa 101.1 FM ena Takrade fonso so mu ewo Sompa 103.3 Tachimafo ni ho agro ewo Sompa 106.1 ena Sompa Sunyane eye Sompa 98.9 Sompa Nkranza ye 90.7 ena Sompa Doma eye 101.3 decoder so eye Sompa FM Facebook live mo follow ye no eye Sompa 106.5 FM Accra ena YouTube live nso eye Sompa FM live ye website ye bona bededa ho eye www.sompaonline.com na enyumeku ebo ye chidom no na KJC Company Limited adansi ho niema chance e de kwa wieye woto ni nyina bi no eboaye enu ti sa wo frɛ no ewo 0204355040 na wodem ena secure sanitary pad ye ni ho agro eti emanya hotoso ye de akokoduro ye de cha epokoko no wo bra ye nhwe ye chi ena mpel cotton no a esemo ewo secure sanitary pad ni mu ena ne ntaban ya etre na eban na efa baabia no eti ladies we are secured supermarket ni baabia nso ubenya bia to ena endpoint homeopathy clinic nso eso yasene pa wonde nu papa we no eye abefo kwan a ye de afrafra nubuna e de aka ho e de boa ama wapomden atimi agina yi pa wono so be so yasene mesraw nia e ha obia fabra yaso ye ewo Shell signboard Spinters Road Accra anase ahenema kokoben ewo Asante Mantamu na fe yentu yade ni nyina se emfa emma bibi kire wadwen afra ye 0244 867 068 anase 0274 234
321 na one yen abonkomo empani se sa otete aduane bone ma ayefunu dia wo bo ho dondo e ma osa ohu enu nti aduane papa no eye anu akwakope bi e wo Agya special local foods aduane bia a wo pe bia no ebi ho woto ne bo ase wo ye ne kama se de be ya obedi na benya hoden papa be pa cho frɛ no na onye delivery ni bi mfama wo eye 0246 359 95921 0246 351 921 na fe wone no abo enkomo yeni edi kase boyen sumo no pay me Akosua ago Aboagye meni medoba Obrempong nana Kwaku Ampomah na ye koye sorry so ye besan ba na ye de Ghana Today I know trending stories newspapers online portals any website stories ahudu abanyina nso ye de ababe sumo no pay ye dem nyina say amammo anything Kwaku, minim so why she. Me cry man nane. Now so ebony show one embasso. Mane hon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view means a condom. The condom mulia then it's not on, but double does got as a condom. Point homeopathy clinic Ghana had the obi anim say say prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na e end point homeopathy clinic anase e kidney e liver